Exodus tinsia. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, afei ansa na woribehunu die mɛyɛ Faro. Efiri sɛ ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma wa ma wakɔ. Na ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma no apam wɔn afiri n'asase so mpo. Na Onyankopɔn ne Mose kasae na ɔka kyerɛ ne sɛ, Mene Awurade. Na miyi me home kyerɛ Abraham ne Isaac ne Jacob sɛ Onyankopɔn twe di ampon. Na mi din Yahweh no deɛ, mama wamfa nhome. Nanso mama mapam a me ne wɔn pam yɛ no agyina. Sɛ mede Canaan asase a ɛyɛ wɔn ahɔhobea asase a ɔyɛɛ so ahɔho no bɛma wɔn. Nanso mate Israelfoɔ a Misrifoɔ di wɔn nya no apinisie. Na makae mapam no. Ɛno nti ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, Mene Awurade. Na mɛgye mo afiri Misrim ne so ano ase. Na mayi mo afiri wɔn nyadie no mu. Na mede basa a atene ne atemmu akɛseɛ magye mo. Na mɛfa mo mayɛ me man. Na mayɛ Onyankopɔn ama mo. Na mohunu sɛ Mene Awurade mo Nyankopɔn a wɔgyee mo firi Misrim ne so ase no. Na mede mo bɛkɔ asase a memaa me nsa so sɛ mede bɛma Abraham ne Isaac ne Jacob no so. Na mede bɛma mo sɛ agyapadeɛ. Mene Awurade. Na Mose ka saa kyerɛ Israelfoɔ no. Nanso ahometie ne nkoasom denden nti wɔantie Mose. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, Kɔka kyerɛ Misrim hene Faro sɛ ɔma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na Mose kasae wɔ Awurade anim sɛ, hwɛ, Israelfoɔ ntie me. Na bɛyɛ dɛn na Faro bɛtie me a meyɛ ano mu momonoto yi? Na Awurade de Mose ne Aaron kasae. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔ Israelfoɔ ne Misrim hene Faro nkyɛn nkɔyi Israelfoɔ no mfiri Misrim asase so. Yenom ne wɔn agyanom afie mu atitiri. Israel abakan Ruben ma ne Hanok ne Palu, Hesron ne Kami. Yenom ne Ruben musua. Na Simeon ma ne Yemuel ne Yamin ne Ohad ne Yakin ne Soha ne Sola ɔyɛ Kenaani baa bi ba. Yenom ne Simeon musua. Na yenom ne Lewi madin wɔn a wɔn toatoaso mu. Gerson ne Kahat ne Merari. Na Lewi mfie a odiiɛ yɛ mfie 137. Na Gerson ma ne Libni ne Simeai ɛwɔ wɔn musua hodoɔ mu. Na Kahat ma ne Amram ne Isha ne Hebron ne Usiel. Na Kahat mfie a odiiɛ yɛ mfie 133. Na Merari ma ne Mali ne Musi. Yenom ne Lewi musua, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ. Na Amram fa n'agya nua Yokobed waree. Na ɔwɔ Aaron ne Mose maa no. Na Amram mfie a odiiɛ yɛ mfie 137. Na Isha ma ne Kora ne Nefeg ne Sikri. Na Usiel ma ne Misiel ne Elisafan ne Sitri. Na Aaron fa Aminadab baba Elisaba ɔyɛ n'ason nua waree. Na ɔwɔ Nadab ne Abihu. Eliasa ne Itamar maa no. Na Kora ma ne Aser ne Elkana ne Abiasaf. Yenom ne Kora ma musua. Na Aaron ba Eliasa fa Putuel ma mu bi waree. Na ɔwɔ Pinehas maa no. Yenom ne Lewifoɔ agyanom atitiri sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yenom ne Aaron ne Mose a Awurade ka kyerɛ wɔn sɛ, munyi Israelfoɔ mfiri Misrim asase so. Sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ no. Wɔne wɔn a wɔne Misrim hene Faro kasaa sɛ, wɔbɛyi Israelfoɔ afiri Misrim akorɔ no. Mose ne Aaron nie. Na da a Awurade ne Mose kasaa Misrim asase soɔ no. Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, Mene Awurade, ka deɛ mɛka makyerɛ wo nyinaa kyerɛ Misrim hene Faro. Na Mose kaa no Awurade anim sɛ, hwɛ, ano mu momonoto ne me. Na bɛyɛ dɛn na Faro bɛtie me?